twaswa na yekwa kopie mo Akyem Apampatia na ohire ya owo ho no meka puye mantemu Atiwa Westappeal no emu barima owusu Akyem boahen wode ade hwede mu ode to Ghana ban wo mu eka bi wo mede se wosrada eniama kade ahodo ya kan se basic amenities ketenkete nsuo school no mu resabia ne akwan no no wo mu hia bi se be mo eti ho no no wo mu asetene mu nsem akoyi Wahini awo Akyem Apampatia ya manfo eti ho no mudodo na eye akuafo ewo Atiwa Westappeal ni mu barima owusu Akyem boahene ekire mu se sanse wonum eni ayaresabia ewo wonum krom ho no mu nti emmoa ema yarehwe enkonkan ewo wonum krom ho no mu ne senti se kromafo ayare a se wonum etu kwantentene ekọ emia hodo ansa na wakwa konya ayarehwe eno da nchen a ohini ekire mu se wonum ehia school adan a kindergarten and junior high school fo betimi akomu akwakusua de afi apem penu dunkuru 2019 mfama kase bi fa kuro mu ha ema yesuku dan a omsi 1945 school dan nyina ebubui na ye mrashe bedwani ewura monyamfo amakwata yeso bayamen besine dano mo frado komodie nanso no enwie so mo twemu ho school dan ho mu se France ni adi nyina mu bie no ho a ewie nanso yeni ba bia ko ntile mo frado komu saa tie stress ewura mabanisi anemu no onhwe na omwae Wahine ne kasa no akire yi na Akyem Apampatia hene a wato anananom nsie do barima owusu mafo tosumienu emma ehye bose wonom bekwa akoye community water project amatemamufo se de beye nsuo mu ahokire amafo afemu no onhu betimi esan wonom Richard owusu eye abusua ne kasa mafo wono so de to temamufo nyina animu se wonom emmoa se be yakro no ebetumi etumpon Enti anuafo ye dwom ne sede ne bese ye ede na oma ne hia enti efese insuo ho ode sebi nkofoko ekose insuo ebia insuo tono bia sensuo but efese me simple say obi benye insuo enti aye reservoir just be serve the whole community